Yinsan kokromoti ho nyadai emmopo wonam sese ye pese mamote ase se bo frase adehye aduana abusua e wo fie pre ha ye di fie fra konwa no ye ne yete ha no abisanka wa hene betu na mo bi na nya enka ye na ese ye dai ye ka sabi fie pre wa bre ye fie na ko bu anamo so na nchema mponsa ba chichiri kuro na ko bu a etu anamo wa obantema bebre ansana ebedu na pokuso 2014 wo twere krata de call Bono House of Chiefs ha se opese ohun na gina bre mo twere krata bre ye wo ha bua ye se mo hwo mo krata mu a e no kro se fie pre ense ohene bia divisional chief bia ase ewo bono ha anase paramount chief bia ase ese fie pre gina ne ogina bra ne ode no ho e bono ahemfo House of Chiefs no amma ye kwanya besi nne se ye fa na napokukura letter wo twere ye 2014 ebesi na 10 years ni aha ya santia himfie se de medical aka no apa abedu hwe na subscribe o hwa na subscribe na wo comment na wo de abeto ho na no so ya kama sanse sebe ye de adwenche e de ye bibia wa be kire wadwen na bibia wo so trend social media trend and I'm baby sentinel aji baby hwa na meka no mosomfo di am no mete ho sa me na me ninkum me hwemo me sommo me boamo ama amamrani amane ye de apeja na mo nkonua ma akoso piao musa na damte akom adomakon de dika yo fa asefo be so omote no mote ase yie se yinsan kokromoti ho nyadai emmopo oya ofa ase wo fie uda abusuam na se asem bi beto abusuanum na se nkampo ya mo amane na oti e wa abontena de na ese wo ye utu amerika ba fie bebusa mpanyini se ofa no anananom asama ya dai yatini eti sa na asante sa asa be mpreduasa enka yen kire mu na mu hunu se sabe ya sam na ya nkiremu ya de mom no kra sabe ya nkwase asem mo ntu sa na mo ne bi mo te da sa brawa ena mama mo kra so pepense fufu anom wonam sese ye pese mama te ase se bo frase adehye aduana abusua e wo fie pre ha ye di fie fra konwa no ye ne yete ha no ye nuanom ye ne yete nyina ye nuanom sedem di ka kire mu no ofaase nie anuanom bebre mema ye tena ha ye buru aduasa ye ne ye fie ni ti sabe na mesa su bibi o ye fie pre hima ye ne yete ya ye di nsi akonwa so Obren Professor Chama Ponsa otoso mienu a wote akonwa so abanwa sesi ya no ye ne yete ya ne yagitu mu di nsi akonwa no so sabe sanka wa hene betu na mo bi na nya enka ye na ese ye dai ye ka enka nya mo enna wontu na mo boni bia soso esan se ye se ade wo fi aye dai ye sabe fi apre wa bre if ye na ko bu anamo so na nchema mponsa ba chichiri kuro na ko bu a etu anamo wa obantema bebre ansana ebedu na pokuso 2014 wo twere krata de call Bono House of Chiefs ha se opese ohun na gina bre mo twere krata bre ye wo ha bua ye se mo hwo mo krata mu a e no kro se fie pre ense ohene bia divisional chief bia ase ewo Bono ha anase paramount chief bia ase ese fie pre gina ne ogina bra ne ode no ho aniti mo ma ye fie pre mo pagya ye mo nwe recommend ye for application na mo recommend ye na ye national empagya ye ene so mo muni am particular pai e Bono ahemfo House of Chiefs no
amma ye kwan abesi nne se ye fa na napokukura letter wo twere ye 2014 ebesi na 10 years ni sabe nka bone be na fie praye we nyina ya mena to ye mu a na se akoba se enya fa akoso na utra ana so fa ako a wote wade ye so ejina nanom be sore sabe wo hene ni wo hema o ma sore prako pe eno maduru manhia wo hene fra abusua sade yeti he ewo ni fie maako emprensanhia ye wo fa ase yakobre ana yakonan one kojo prosi ni kura na se kojo afo na ono ne nam ebetebeje na beti ahye mpati ano ono kura de san hyem ko ama bi wote brekum ni papa firi brekum enti ho no wote fia prekure ya yetimu yi sesi a wogina na mebusa ne se ne nana kura ne ho wonti mo nana din ono nam pejepeje na beti bo ye kokose me de pension se obeti ba twere din ono bo ye kokose ye komanhia e beba no wonu asi hene ne hema kwadwo na da wokra onu yakobre eni kwadwo nyamecha akwasi nyamecha wote Germany wo kwasi nyamecha wo be pra konwa ne bi wo anya eje se wo ya adomefo hene akwasi bi ka kiro pre ba bia wo hu sa video bia wo twu mu di ustiri afiri suru besi fom wo akonwa nya bi ni da me damcha ko na maka kiro ye twam esan se wo wanka se wo twa ho so onu nua no manam social media no esan se enkosi se de na no do ma hene te dumasu ya kasa wono so far as wono ye bono president on prema otu fom pagya no obepaga ye ne obepaga ye kira na mo ye wo fa asefo no akonwa wei mo boa mu di agro dise ene samo akeka dise mukum mo wo fa no mu nyina na yeso ye tire yin de mo be bre etimunya eti de wo ho ne se mutimi nya bibia da yende ye ne mo kasa nne e wa fidie so se ba bia mo wo bia mo hu sa kasa we no ye tu ye nsa afram se mo mra fi de mo nti ase no yen ye siesie ho se ye twem mo ba e be kirekire mu se mo nti ase ambote ase se mo boti mu po boni bi wo akonwa ho dia eno de enne ye kan amomate se mo di agro bedi mo esan se yentena ase emma mo me yakonwa we dom bio fie pra konwa adom yesem na twam sa ado ebre we de asi ye tumofo se wo fa asefo yentena nka se be mabone ne momma bone anya dai emma yepe ba konye nka bomu nkoso esan se eniti ne ye pre tumia ye de be ye ama fie pre konwa na pagya na yeso sabe ye pre bibi e wo Ghana mamu ha ye nyaano akabi ne yetimi apre bi di abama Ghana ani fie pre mpuntu ayede akoso nti ye kama wiase nyina te se yakobre wonya bo frasha busopanyine sese ye mwati asese impersonation ena woni kodwo prosi ni unu anom aka no eye no eno de ye ntena asema wonya impersonation ko bo frasha busopanyine ena teme nsani faso ano o papa prosi atade akofasha ya nti ye fra kodwo prosi no ensanse onimu a wonimu nti ena wode enenam ekeka sansam no a mani firi wadwene mu ntem ansa na aka akiri ye ne uni asam wo fanom ne ye de waka nyina ye yamena to yeyem ne bo ye pese ma ate asese won te asam ase a woni won krofo ni nyina mo mra fie mo ba se de ye te he ya betena ha na ya kire mo ye gina sa kwan so f to ye nza afra mo se efiri nne sa kasa to enframa mu a ochina ye holiday juada bo frasha busua ni nyina atena ase ye twa mu momra na nkoma ya wo ye ni muni sama amadia ene na afe ye hu se bo apayo na moye no e ba sa dia ntesikoko e wo bi anum ene ye kata so eti fufu
basa dia mo nana mo ofanom ene mo nananom ene mo maame ne mu nuanom e ba twente sikoko a kire mu ye ofa ase Kojo Prussia se Kojo Frimpon no ode nam e ka se enam saade o ya sabe wo hene nana hima ene mpanyifo no yenti sese kuro no kura ni pe wo mabonyenyen sabe enkoda ekosku ha kura ba ta ekosku kura mpo omyem hihye on sa hwe asembesi Ghana mame come what you say Fiepre is one of the most peaceful town in Ghana. Ye no mote ha ye kasa yi. Bibiara ni Fiepre ntwo bia so a ekere se sakasaka ana hoye ana hwe ne biara ewo ha. Eye fear and panic ena ma heda eye kasa asem na atomframa obi a wonim Fiepre akote se oh enam de ohene ne yenti se ne koso abushafo me ka momate enye nokore ne enye nokoro kina Fiepre obi asore anopa kona dwuma so koni dwam kona fuom eba bedidi da obi enu ho a ode ne satre esan se bibi sa yedai eni ho eti so oba tan bi ana obi nua bi ana obi bushani bi ti Fiepre na wo hu sa asam no ewo social media odofo me ka hye wo ka amwakoma atoyem se unua na ode hye bi o Fiepre no oda ha wa yedai wada hwi ni ho obia ni ho no obia so ti fa no santene obia so Fiepre ha enne ye na je se wiase ayedai asai Fiepre jo asumdwe nko a asumdwe nka mu nyina yeda mo ase ye from Kwame Adinkra o hwe Pack TV nyasa wom abakosem wom enije wom adisuan bebre wom ya na nyamere na sua de kakra o Pack TV ye nyina ye hwe tibo mode na so hwe the pride of Africa is Pack TV preserving and promoting Pack TV values and legacies Pack TV the best entertainment is Pack TV we the best Pack TV the pride of Africa.